Okay bede na wagye so nananom etie yen. Enne eye dwoada ewo obenimbo sumi mu. Said ya mamre ne amane ye de brem da bia no ne so atesem hene kwaku Odumasa TV. Masi nkonwa ya mene me maame abena adusa ebetwetwe nkomo. Wagoro nyonkro mfinhia bebre ne maba wa brem ene wo hya ase nyamba kye nyonkro. Wode wo mo akwa sese de o na homegiem. Ya ene bebo enkomo enti ka me ho na yentinsim awo machi ya wira papa na ho te sei Yankopon adom ne mo mpayo ho ye na won so he Yankopon adom yesu ye ho ye pa awo de di kan de ene nyonkro ne adwumo a ya nananom tititititi no ene ye ne amfa mfidie ngum wo mu de ensem na ebo ye de ensem na ebo imani twahia sa na ebo omo adom nsa ye de ebo ensem na ebo a kire yi na chese e ba se mfidie ene na wuta be ka ho ma ne ye de ene ne efre ne se nyonkro na nyonkro no ehefo na egro ma na mema nkwala na mema nyina okay ese tuntun sansan no ene na wuro no pempensuwa ne ntwene no mema na ebo okay ne ma no so de yebo ensem ne ye todwom ne ibo firichiwa okay braba na nyonkro ba wa brabo nyonkro no ba ma brabo m de ebe 1977 mo na me hase me bo nyonkro fi hankono de osonson na eba ho eye dai wa na okoso mefa wo wa na okopepe ntwene ni ade eye dai na uwuram mina me ni ha wo mote nyonkro no e ma bi wo kurom ha ana yete ko be ho asem ne yake adwumasa okay fo ase kokobe ene wo mu ete sa nyonkro no ma mi ne nkuya ne amala nkwa okay na wo no mote na me kohwe bi na me ni masa na me wo ababa wa de na me wo ahodene ti misa ya me koye ne papa na wo kire wo no mo se ma me na wo se free ye no ono na mo kohwehwe no ma ne me ye leader ma mo sa be na o mo ogro no o mo ogro anumere bia bo be se 7 na ne wo mo go wo mu stua ye kire kofo okay nti na o mo ogro na okosa akete wo ho nyonkro no bi wo ho na o be ma ne se wo mu behwehwe me na me ye leader ma wo be ma wo na o mo ogro wo kire wo ma ogro no wo mu kofa wo bi firi bantuma ye frɛ ne mensa amankwa onu wo fira dunku me papa kora ba no me nana dunku hene ba no me okay ti o mbehwehwe wo o mbehwehwe me ye ma me pekoro ma ye ti mi so mu no eye kama na afie ne se ye kwa agoro kora na sa agoro ni timi hia miensa o behwe me de ne nipa twahia na nyo menti akete nyonkro afie basa ono wo ba wote ye nka no wo ma ya guru panimfo paasa no ya na wo mu tietie nwom na wo si ne ho so wo bra wo goro no no wa ba ho winni no a wunhu no na chese obe ehwe se de agoro ne sitie ma me sa bra mo ba ho ofie no na unguru bi da se na unguru bi da nti enwom to no wo ye de hu to nwom to no de se nyame na de manipa okay nti ono omokoye no no mo kire wo mensa no mantuma na onu mu kire ye antuma tina da bia mo fa ka ko bantuma onu oba ha ono ba ha na wa be kire mo se ne papa ba no nti oba na ote ye fie ho na numire bia na ye ko na chese o cheche bra nyonkro memu na o ye de adwuma ni yokuya ni koko ni na me yo ma yo koko bibi na me ye bidu nkwa bu aben na ye bi so wa kodi nti omo man de no na wo ye nti ya makofu so nti ekuya nko na me ye ya doa ne enoma nkuruma ne enoma sa ekuya nko na me ye nti etetre tam no ni ekomo aneme etetre bre no na me fuo ye fo okay mafuo ni nyina ehia asase nyina hie no ehia na bedru mi no obi hie so sepe me ye nipa bi a bisuo nyame me yadoye okay nti edru mi no obi hie so pe na ejai entra ma me die mu da afuo na ne anam wo no okurum ha korokoro ni ho ahie nti na me woduane pa okay
nti ombefa onu jaye fu no to ho ana da bi sa me ko adwuma obi me koye ma adwuma obi be han agro ne dia na ye ko se me wa ha ya na me ye adwuma no akodi de ne de na ko ase de emadua wie nti ya makohwe ne abopa ne ado nti na chesa ha no me ko adwuma ba na numre ya ko practice na mo ko practice na time be no so numre bo no so se ne da mu ni nyina ko betuma ko adwuma me ko adwuma me ba numre yi na dware ne yehia bra omo be fa wo no bia wukunu oma busua obi ankase won pene ma onkokoro obi ankasa mu nyina afo a wo so nyina ankasa ye ne hye wo mu nyina ni mu nyam nti na enipa people ka timi ka se sade na mesi goro no nti wonu mo se apatre ba ko ani ye hwe ho de to apatre so wo nti apatre no yesiesie ni bebre ba ko bi wo ho ko bi adamu nti not of tony na wo dia to sa apatre ni bi anka na won to so kuru no adamu no ohunu ye ama ko na do na wato amakopa mame sabre no na nyonkro na etua maka yie ombefa awon no no kan sikasema na hu se bebo ana odom na ade course a se me koguru bi se ye kuro mu ni yate ade no no ma bese me se me di animu a ebe ye na mom ne ye kwa agoro a ne sika no ye benya no ye chemu miensa owura no oto afidie ma aye no ye te afidie ne de no to ho ma no na mienu no ya che na me nya nipa me yosisifo mani mbere ade enti se obi di ehya me hade a odia ene media ene nyina so obi isa odwom wokoboniti na wodi wura ne ha ne dia waya obi ani tumi sa odo nsa ekoho ko yi ade nti de de be hye me ha ne de odia media na de de begu ayo mu no so ada mekọ na me hwa de de be ma me ha no esombo a mama wo mache ese no be so mo no nti na de yegu ayo mu anase mo sa de munya wo form am keka bom no ede na mo ba mo che ane na wo mo che na sa bre no na mo charge ye chi afidie ne de to ho si ye charge ye ko ha ne battery na chire ne generator ane ye de gro nti ko fa generator chire ye to generator ni bi nti na che se kai na yantimi anto bi ye de kwa gro nti fansa ma be fa mo yi na mo sika mo jemi sa tete na mo jisika no ansa na de mo benyinya na yie na sen so aba di pese me hu sika na mo di kan charge no mo kogro no ebia mo charge ebia million ba ko a mo koye no sa million ba ko sika no nko ana mo kogro ye so sika nko for to go mo so nko ti sa sika mi no mo ya mo ye ndai yes na me say ye kan fra fidie ne na no board no mfidie ya hihye no ha sei no ne board na mark no so an no so a enye de ji se bibia wo man bi ade bia wo mama mark no bi na etimi atwe ade no pempenso obenya ne de bibia benya ne de nti ni enya sika emaye toto enoma saa no edudu se ebitimi a support ama ade na aye kama mame ye hwe nyonkora ye wo omo gro no bu se ba ko bi die ono da bia o manyon foforo bi ekwa we no no ma eno so eno ono na enim to pa na se mo na mu yi ni se ye ekwa die enne we nye e kira na we yaye se ono no gina nimu we gina nimu no ono no sa na na me ye me gina nimu nti bire bia no me maso na obi nso te fom a ono so me de yana meta agina ho ono se yana aye to no sa adu me ho odene na mre de me gura je se metena se ti ogina ho no oni leader no ti ono na ade no nyina ehye ne sapa se ni wire free bia we need to make kai se adwum we yanto no sabra wo to a wo kro no ono beto ahema na se obepere na aka akire obetimi obi wo ho a obetimi aye ye bo ho no wi a obi betimi atu obi wo ho na ne no wode tu anwom a ase nkoyi na ase esi nti sa no na maso na mapeja no okay mame yenhwe kuro yi mu na muti kuro yi mu muso anwom a kuro yi ana wanka se obusua
I created me am to me shy a jumbo, and you would be. I buy my besia, and my added the year brew, a bruno, a brufu. a brufu. Ya dear BC swama a bruno, and to me a new a copying BB, a nina ye cat. Oh, it is one more bar, has a ye barber fish. It won't be fish and young Crawford no push yine. Yet, I see one I'm catching woman say. A bruno, I need me ma ba kuko wi am kutu bi bae ene e disi ade bi mu disi ho ana che se ye de to ho no se ye de kire wo mo se sika no ye beje ye no aburo no anye yi oh ntine che se bisia ye bo ye no wonya le ho bibi ma ye so mu ye me de ma anye bi de okay me de mi suro bisia de ko fo ya ji bi de mu e consider wo mo kakra na okay anyum no say ya me ye kekan ya ka me ka ya meto okay ya hwe anyum bi a yeto na yi ase anyum a yeto na abadinto ase anyum a yeto na awareje ase ohene bi ekuswan a sa anyum ahodo nyina no na ne kofa ba ye hefo ne kofa ba nya ne de o na nyum kura nyum no se de obesi a beto no ane be ma Mame mayen enyum no bi eyie die ye hya simfra yie so eyie die na o sio musu bi ma no se udiri de sen kwaku wan atisem kwaku atisem na o sio musu bi ma no na wo besua ma nso na bia oni ayi na ma so ma me na ewu a wo besua ma mfo so na bia oni ayi na ma wo suo aye ne almaji so na yenko ayefro so ase bia obi gi aware a obi gi aware de meja man eno de man mo nta nko no bisa na ohini bi swan ye ohini ayi a ohini bi na sen na ebo dwa ise ye ne na yato adwuma ayi nkuranhye se enya yiye de e de ama no se na fiti na wo ba na ono sa di amankwa ati anti na ne ne de de amankwa ati amankwa na jese na de edi kan ya ye kwa ye to no ye to nyame dwom o nyame ebua mi o Everadi nyame no nyame ebua mi o nesto nyame ebua fo everadi ebua mi o nyame ebua mi o everadi nyame o nyame ebua mi so nyame ebua fo everadi ebua mi o na se mo sha se bia mo de nyame nyom na sha se sha se de nyame na sha se na ya wie nyame de na ya tie si emu na bia ohene ba no eno so de bi na etimi de mo ma no ohene ba ebi ko a ye nso ye bekọ no ye bedu na na fie ha no hinimio no opu hinimio no opu hinimie osi brekete osi bantu ma ki ya hinime na ama nkwa hinime na unti na mi bo wakudume hinimio na hinimio hinimio na ya osi brekete osi bantu ma ko ti ya hinime na akudom hinimio na unti na mi bo na chese wono no abefa na agro na me ba afi na mo ba no no aya na ya wura ma wi a no na je makuma kwa na fie na ama nkwa fie ma nkwa kwa minya die na je fi fefe ni pe wo mu na je makuma kwa na fie na ama nkwa akudom ye nkwa kwa minya die na je fi fefe ni pe wo mu na watu utimeto fi fefe ampoma egum apono efe gum ya so betimi atoto die eno ma a ofi se wo de hwa no a na ye de amankwa atia ye nwom ba ko a krom ha obiato asantemam ha ai obiato babu na wose wono de se bi won pa ma mere kora no amankwa atia de wate da mama enwum yase ne sei amankwa atia amankwa atia de me beto ye de na ye to na yesu di amankwa yi de na chese ne ye se
obi odi amankwa de ne o to frɛ no anete ne de mu ano no fu ama na ton nkwam nti na kyese tina mutu bi ma no ono de ono be si so ne de na ye nwuru bi afi no se wo ba be hwɛ na waten foforo ama matre ni maba no no makwa agoro se me ne be kyerɛ wo ma ansa na nka me wu aka me nti ye na kro wo frɛ me se na me mra ha ne wo kan se onyon kro foforo na me se me kanya no no afi na bra na duru se okay be pagya mo nti me mra anopai me se me ho kama na me mra nti na me nima de pote a me ba no me be ye ma me amankwa atia to kakra che mi nti amankwa atia na ye biribi no amankwa atia sanfo na ye biribi o amankwa atia na ye biribi o se bia wo wuo na ato a wo wuo na de nsɛmsɛm abo na ye biribi kora amankwa atia na ye biribi o na ye biribi o na ye biribi o amankwa atia na ye biribi o yo amankwa atia de pa ede na okai bede boyimu ho okai bede ye de se ayi ye fie ha no se obi wu a na ye gro ayi no de ye nto ye menka ne basabasa gisi wode hie wu wode hie da fom a na ye to nwom no a anwu ni bi wo ho na ye to a no no ne ni ye nto ma mi ebu no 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 ye no ma mi ni ye nto ba be sa oye be ma na wo de frefre na no de ye to a na ma mani abre ade minim sano enso ye to dwom no a ane ma charge pa ane media no ma no mema ya to na me so me disum enammu sa sun no na me de bo abodin no na me de frɛ na na kan na me kyerɛ sɛ ɔde hye no a wɔda hɔ no ɔyɛ wɔkan ase pa bɛde nkokun ase a no wɔkan bɛda nti sɛ obi ago nso a ngo kan ya nka dwumasan yɛ den me na birago a wo wɔkan no so amawo na na kan na amaye ne a ko won konya sika kokko yi e ma yedini enko koduru hɔ nti nkyɛ sɛ me de abɔ nsamrane ama obi ehunu sɛ akwa na ni ade ase pa na da fom okay ani ani abere ne na mato abesi no pa sɛ minu ahema no wie nyanye na yie dɔte yie ne yeye afi nana eba bɛyɛ nti ada yɛ bɛyɛ yie no da sɛ meti ase a yaminti na oti ase na hoden so wo ho ye bɛyɛ dɔte yie no ko obi a wonya yie bɛ no sare de won to dwom wote hɔ wo de si una so na so sɛ wo mo gro betumi ene wo mo aye me na me yeye na frɛ me sɛ nana brai na me papa do nkohina so ɔno so ne mpani nsɛm wɔ hɔ nti ɔno so ya na wabetrem sɛ ne ba ne minti me maame wo dumiensa ne nyina wu aka me nko a tina de adusa me maame wo 13 ne ye nyina wu aka me nko a me ye ka kyerɛ no na aka wo nko a nipa dumiensa no ye nyina wu edumienu ne nyina atumi ewu na aka wo nko a ya me ehira wo maka wo wi achi ani abere pa nkolai obi aba wo se me de ne ye me ba sa mini bi amade behwe ye de so bibi tu obi a so ko jano ka ko mo me ka ko no ata ba ya wo ya de obi a me befia ma behwe pa ye nso de jai tina me na so anajo me da me na okay na mankwa ne hema ne na hemfo sese na dwuma ye fu ya mabaka ne sanyina mebo bia ma obia ye da se bia ni ho wonya me mpa ibo wo fia na se kurodua yi ma na se o manyi mo santeman mu me bo na na de ohene bo mpa ye ma no ewia quotation ho enwom 20 enwom 21 o de ko ha ya hwe ubie ho a ohene mo asema ya di fiasa mo se wo hene wo bom pa ya ma wo hene na yi a wo se wo kan e wo hono e ma no enum aduonu ene aduonu ba ko sa quotation bi oni de bia me beda so obo be se 12 a me sorry bom pa ya pa kese e bo bi ma no na ma kenkan
the quotation aka ho ama yo te said yo awo wa campai bo se mi na me ba ho no nyum kuroi menyim se obekọ agoro baabi obehia bi mo ani ade ebi akwa se wo mo timienu no bi mpeso mo tibi kra ka mo ho akoye mentime ho ase ni ade na how bi wom dutu bi wom enya wom papa uhia bi kuro wo se na me de na me nyame tedu osi bo me no na untimi nyame saa enti mark na ekita me na me gro wo mu to agbalagba na si mark wa wo te obeti mark ni timi tutuo wo so na sei na fidie na sei ni pedua so beto just ya tenyom na wo to no ya beti se asai dia ayente mark wo no asai ya be fa fufu isi ba akopem just wa odi animu ne de no na asim na wajo bi foforo de nti me ne kita me nti isi mark ne ma se ya asesan na ma gidi wati ho ne de no na ya to ya unhu ni pakoro magufu man kura be nan wu nan ada wo mu danya ne ye na obi di kura na bru na bisen hene ne bisen kokko na panie etuetua mu no obi di akosi wo mu kwa no me kura wo mu de bi ba me fie ya to obi da ya danya ne ye hin amontempo na asra nso ene teku de ha na asra nso ne teku na so asra na me nua hema ono so bi na pichi kwan na eno so so ye de sra miensa ne teku akwa kututu na chese ka ye de besre me fie ahonhombone e wo ho nanka wo mu ntone me ema wo no na so anya adwuma ya me tumi so ba wo fa bibia no fa yame a eye maame enyu kro ba ko asifie ho na wo kuri tumai aye wa bom ni mo aba boya na ne anya mi yo ento adre nsenu ho efie ho yanko ho na su bewura ho aye ne fie ho na wo koi efie ho na wa hye nika efie ho wa horo waduro efie ho tibeta efie ho obotom efie ho ebi da obotom na no kire sei se efie na wo komo no me kura na ba akofo anyunkro ba akofo sa wo mu ta de to se wo mu nim se ye to de ahan ye si efie no ho ne ye gunum nti efie ho na wo ko ware ho wo wo sika wo de ko wo ho duro so wa ho ahunidie wo ho wa horo wo nkukuom wo hye wadre nika enu ye de ade ayi nika si anamo hye me short short no sana mo frere wadre nika ti sei wo mu de pam aka ne no nanka me kwa yi a obia tu ahye no wadre nika tu tuntuma enda na mo de ayi bia aba ko yankata ye nika so kora ya yi ededa ye to ase ya nanti ye nyeye omo nanti ye nyeye o na bi da bi se obi ahya sa atade no wo nanti a wo hunu se nkoye ji so baba wo ne ade eso hu e how tell be ma de wa hye unika no abo bet bet ye boni sisiem na bet ye boni ye nankoko dabi mo di asama bo ai obo di bia papa enu ti na Nyankopon adom se ye wo mo no na chese mo dane kakra ni obi ani nti afutu ya yitie nti hu bisa no a wo frɛ no na kasa obi wo frɛ ne sa akwa wo kasa tie wo nti ama musumu suro se mbaka ene no di akoduro no na yentu obi bafo wo di akora wutu no fo no tie me hen no obi die ame ya hwe nyonkro no enyum be pa na wo kwa agoro na ye wo de wa kasa se nyum we die me kwa agoro bia me to bebre wo ha wo kwa wo se wo to nesi ye nyane agoro ye hyase agoro ye ma agoro sum da bi nyane wo ni ye nyane agoro ye nyane agoro mampuna di sama agoro sum da bi nyane wo me dia di sanenti na de o de aye mame ye ko nyonkro ase a mo be hyase a etimi hu se mo pagya nwum bi na ekonya na twene ne nya maaye no
ahyase no bitimi konya eno no eye de ade Say, you know, ebiti se okotoku se da mna saa boko no nsu aburubu otimi di otima mankwa tia ne yegoi aje dua mani da mna mo sa hwani kungo bu sa mankwa tia kun mna kan so ji atra ni otanti agu ana so freja osira video pe ni ma kun e anu wa wadi shi aba ni mo eno na eya na ye de ade ya ni ya di bo ho oho ya di bo ho peja just yenya munya nhyase nti eno no mamovem nyesa ya de ne sa kane ne de ne ye na ne ye gunso enso na ne nyame ye gunso senpai bono no na ne ye gunso ensanie atenasi yope na ne nyame ye gunso atenasi yope asase ya ye ensanie o subira ntwe adue ye ensanie o tese santini ba no subiri eye asantifo nsu nti so wo ye santini ba de a subira ntwe adu ne ye de afre santini kwagora ye de aye makwa agora ko hia nkwanhia bi yakoburu mu ebi ndo ma hunu bi ansi bia na akutia bi akopia se na chese akutia de MP na meme de ne se wogura na se wo hamia e de na me de abie no me de abie na BTU pompa ni sam ne sana bo hu se nipa ni nyina betwa me de no ahia chese na me de BTU na mato me so mato me dwoma kire sadue wokuma na due sadue adie sa na nyumtini awoni adisa behia na ya so otumu sadue adie sa nse wa odin na ode ye me bo me din na me to me dwoma ade sa me mo wakutia dabi akutia ya da ko fan semba no ebi ana obi so nyonkro nipa no fa nipa mienu bia wo fa mo no nso fa agro foforo ti mu ko hia sa na sisa na me de me wa botre nti me nko me medwom na me to no ne ya ye bobọ me no ma no eno na be kire agro no ne de no na be kire etimi kusa ne bi atutu ye ntwe na ne yakọ no moko tutu ntwe ne na na wo ko no awo na onim saka nyonkro no sana me ya akete ande na mtimi sa na de me na nyina se nti ne de untumi nti na kwa wo kira a obetena se na maba ne maya na aye me sa na na ye bibia me sa na me sa no boko se kane no a ye de kotokoto a ye bop me ye bi se no ntimi nya sa me koto sa be da na masore me ya da bi koto sa ana ye se ka mu be pagam ntimi nkoto nti na masa no eye boko de eti me asada da mo ma won hu se mini mata se na anime hobi ni ye guru ha kuna nana kuna hene bai o se ma me wosa wo ya de wosa papa wo ya bo da so wo mu be him ne kakran me ye no boko ma me ye be wie nyonkro aboa wo nyonkro no na boa me sisi a oti hoyi aboa wo hwe bra wura mu a bebe do ko chinchin ni ade a aboa wo se ona na bi so be ye oba bi so be ya obetumi aye my sister hima no kwa ne ka chire ketu obi afre ne mage store bi a ana hima fi ye ho high store bi e ho ba no ne ka chire ne dia di training no wo go pa okay no wo se bibi aka se wo be chira wo ye wo ho ikura na be bodwa bi abrantie bi so de fukuru wo se ko ba guru kete nti wo maame ko kire wo mo nwuma na wo ma wa fa ye se wo mu ba wa ma ye no wo nu ma nti ko mu ba ya kamia na meto nim twuma meto ama nana wo fitin wo ba me nim de meto na ni nyina ye kama ti ye se ye to nyame adwuma ni ato nyame adwuma no mary ba yesu ni o no mary ba yesu ni o wo ye kronkron onyame ne ba Mary ba yesu ni o se wudi na chira ho beto abba santwini gu wo mu a de pa no kwase se nipa be for come ho a betimi ago ko yi mu dia wo mu amene agu ye no obi aka se ye bi kwa na be ba
emirante ni bi ye tete se woni bi a ye che won wo mu ba ye kura se maame we na memene da kura bi kan wo se maame we agro pa o papa adwumra no so ebi kura hye me so me ni yen enyi no kwa oni be pa bi so sa wo de wo to dwom ono so de wo gina ho no wo hwe wo nti wono betima hye won so yi won so de wo wani abere asa wo dwuma na wo to sa nti nana so obeti we no so nya etia bompaye e ba so a to pa me kwa ba besua bi e mema eto nwom ne bi ana ye de ne twene no mema to pa ne ye sha ase a me no wa na ekoro e ba be to pa ana se ye ama ni pi kura ka che me se ye start pa wo mu be mbeba yo ana se ye be sha se nti ye be to yo mama ye de yonko twetwe ni nyina eba awieye na we de me pese o ma energy bam o ma hode kakra bam na wo to nyo kakra ma ne kwa animu kakra ma ye na jeje ahwefo ani na de ba awieye ayi bayi me obi anam ne no koro nyonkoro ha wo kem ka ya accident ko nya ne trede oh eno wo ye eti abra ye hia se ye be go nyonkoro no anam ka chem se me che mo nyon trede kwa ni mo ho dno na wa odi no trede kwa ni mo edi mawu na edi mawu trede kwa ni mo edi mawu bisa be na trede kwa yi mo edi mawu eso wo mu so no wo mu ye wa ntimi boss wa no so fire ni afa ni etimi ato trede kwa ni mo amentam no ho na mensie no ho trede kwa ni mo na mensie no ho na mentam no ho tese ho ye mentam ene ho ka no eko ovan na timaka bia pakisi nche ovan no de ko wura ase e chese ma nipa ni ti nyina se ye nti na nti ye kuhia mu se ye gura ade na ebepie no betimi dia ato asama bi si no bituma gina so de swan nyom na we so na sa mema na eba aye no apanyi kofo na eba aye no eburo no na wo mu ka se sika rimudie ne kuro ne ba abaso na so swan bi ma wo mo ma ye nyina pintin so ya ma mu ye si e ja kala bule ye o ma yi be ye pa mu mi nya yo aye ye nya yo si e ja kala bule ye o ma yi be ye pa obi a wakwaja bible say oburu na nje wo say pimo makutia ye be chebo ba che say ya nye sikai ya de ye wasi ya de ma ye mfa ma ye ya tete so ya tete so asemu sa panyi de mu di ku yen ya na mu di boye koro no panyi de mu di higher than pa ye nya di sisu bia we di wo say ya mame ye da so pa na obre ene ye bom pa ye se na na mankwa akodom se de wasi ahyebo se wasan be Kenya mu no obesan e de aba esra hoden e de ma se ba emo ahoden so nkokora na fa kire emabunu no manage ho why ese wote hin eti na simenti kakra bi wasia ai senfi aduma sahiya yo abusuafo ya maame adusa oba ebepie mo hanu ma kanetete no na be kire nyonkoro ono na ne die animu a do mo kwa agora ho do se die o chese o wa homigiem ya wo hwe animu so besan ya babio acoustic to ehwe yenta de hye ye top solar electricals yenkania afi so oyi kairi bites so sebra be pepebi na ebobo aha ana mede dwumedi nyina eba awieye medin dia tesem hene kwaku me sori so na dwumedi nkaye atuma to so makra